Kɔtɔkɔ so. Players work a wɔn nya bi mɔ, wɔn saa no wɔn yɛ free. Ɔmo home ya na ɛgya ɔmo ayɛ yi, but sɛ no That's ɛyi fine. Ɛyi me tete tete nsɛm bi wɔ Kɔtɔkɔ time a Kɔtɔkɔ supporters no ɛte a, ɔmo ani bɛgye. Ɛsɛ yɛ nsɛm pa. Yɛsɛ ɔbɔ no, ɔbɔ wɔ one of the top European football leagues ni mu. He's a number 10 and he's from Holland. Player. Meyɛ ho adwuma kakrakra. Wo deɛ, mama ɔhen ketewa bi fa to hɔ nom. Meyɛ ho adwuma papapapapapapa. Obi ɔbɔ bɔ wɔ he in top one of the top European leagues? Football leagues no. Wɔ pira na? Dabi, ɔbɛbɔ ma Kɔtɔkɔ. Ɔ wɔ pira sɛn tama paa. Wɔyɛ number 10, proper number 10. Ɛna ɔyɛ Holland ni ba? Ah, wɔyɛ Dutch ni, Holland ɛhɔ na ofiri. Ɛna ɔsɛ wɔgyae hɔ baabi ɔbɔ no, ɛba abɛ Ghana abɛbɔ bɔ wɔ ha? Ah, ɔsi wɔsi Kɔtɔkɔ sɛ wɔn mra mɛbɔ. Ayida sɛ wɔn nkyerɛ mu yi anaasɛ ɛha adwene Na kakra. sisi Kɔtɔkɔ no. Zak, ɛha adwene kakra. Ah, A player ɛda na ɔyɛ Ghanaian no. Dabi, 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 ɔyɛ Holland ni. Wei kura deɛ wei no, ne Holland ni na ɔyɛ no koraa no, ɛnyɛ saa deɛ mi tete no, ne colour no koraa no ɛyɛ kama. America la deɛ na ɛnyɛ kama. Wɔyɛ Holland, wɔn sɛ yɛ wɔ Holland for difference wɔ. Ana deɛ na ɛnyɛ kama no? O sɛ mi sɛ mi kasa kama a, ɛsɛ wɔte ase. Mɛdɛ mi nti ase o de nya colour no ba mi kyerɛ sɛ wɔ how many years? Ne nfie no deɛ, mi nya yɛ. Ɔbɔ one of the top leagues. Top leagues in Europe. A ne team no ɛyɛ team a yɛbɔ din a yɛnim. Tama wei kura no, nipa kɔ no, me ne ko bere ansa na ɔma me up to date. Next, you don't have the you have you only full facts no. Mi ɛyɛ nokorɛ. Mi ni full facts no. Ne mom mɛyɛ ho adwuma nti na mi ka sɛ wei deɛ kɔnkɔn sɛ na mi di akyerɛ wɔn no ba, ɔmo ka kyerɛ mi sɛ ɔyɛ number 10. Nanu wo ka kyerɛ sɛ coach ne ba, coach ne ba, coach ne ba. Coach no asesa kakraba, ɔbɛba. Ɔno a na ɔma sesa nipa no. Dabi, dabi, ɛnsesa. Deɛ ɔba no deɛ, ɔno ana ɛba. Na ɛyɛ program no, ohun sɛ ɛsɛ sporting director ne kɔ, ɔba no na ɔde n'adeɛ ɛba. Ɔkɔ akɔfa n'aba. Oh, ni sɛ nka coach no bɛba abɛto no, but ɔno kɔ, ɔba coach no so ɔnyɛ adwuma. Na papa no kɔ. Sporting na ɔkɔ, ɔkɔ ɔkɔdi bɛɛ 2 weeks no wasan ba. Saa. Ɔkɔdi bɛɛ 2 weeks no wasan. Nanu mi ti sɛ m sɔ ɔkɔ, okay, nti coach ne nya maa yɛ. Nti mo tí wɔn nyinaa wɔn bɛba, obiara bɛ bɛyɛ n'adwuma. Okay, na commercial manager sɔ ɔmo pɛ bi. Ayi, wɔn ne nipa nson na akasa, nipa nson. Seven. Seven. Okay. Seven a wɔn gu so a. Interview na ɔmo yɛ no wɔ yi Kumasi ana Accra? Tama, ɛno deɛ meka sɛ mehyɛ dɛ bisa ya na meboa wohu sɛ menim baabi a lawyer ne bɛsi, but ya na ɔka ho. Ya na ɔka ho. Ɔsɛ kura dɔm tumi yɛ no Zoom ne adeɛ, ɔmo tumi online. Nti ya na ɔka ho, but Okay, thank you. Nti no, tama, nti investment. Kɔtɔkɔ ayi interview sɛn, seven deɛ? Nipa nson, nipa nson. Last one no, ɛnɛ nansa na ɔmo yɛ interview no, ofi Accra na baayɛ. Na ɔmo advertise yɛ ana? Wei no, menim sɛ nea ɔmo yɛ no, but I understand sɛ ɔmo Bi ɔmo frɛfrɛ nkɔfo. Nkɔfo, oh yes, ɔmo ɛyɛ yi because ɛno deɛ, ɔmo ka sɛ ɛno deɛ, ɔmo bɛ open ɔmo sɛ. Wɔyɛ adwuma paa sɛ daakye a menyɛ adwuma bi, obi advertise yɛ menya bi a mɛyɛ paa. Ɛyi no, commercial no. Manager no. Ah, na commercial ne marketing no, difference wɔ mu? Okay, commercial no yɛ broad. Ɔsɛ under commercial department na ɛhɔ na sales wɔ, ɛhɔ na marketing wɔ, ebinom koraa tumi de brands ne adeɛ bɛhyɛ mu. Wate ase, commercial no yɛ big. Under it no, ɛna ɔmo different different portfolios no. Asɛ wɔn na woyɛ in charge of all the business. Commercial manager is like the business development manager. Ah, okay. You are in charge of adwuma no business nyinaa. BDM. Yes, BDM sort of. Sɛ deɛ wɔ BDM. Ɛwɔ so under that no, ɔn sɛ wɔ sales ne wɔ marketing, depending on adwuma korɔ. Nti commercial no deɛ, ɛnɛ yɛn fa no sɛ adeɛ bi a de sika bɛba Kotoko biara no, ɛnɛ ɔmo ni he is in charge. Ɛsɛ baako bi fie nkan ɔbɛ ɔbɛ ɔ. Nkurɔfoɔ nim adwuma no o. Ɔkasa yɛ, ɔkasa yɛ. Ɛna no yɛ ana ɛyɛ ayɛ ɛyɛ ana ayɛ connection links. You should be an industry player. Contact. Ɔsɛ wuwo mu. Ɔsɛ wo ni wo ni. Wonim nipa yɛ nfa. Nye obi asa ne bɛba bɛyɛ. Nye obi asa. Sɛ nye sɛ bi a ɔkɔ sukuu awie, okura o certificate. Aha, obi anim wa certificate na ade bɛ sa ade akɔ. Ɔsɛ ɔyɛ obi otimi wura baabi a at least ne ne n'anim ne ne din ɛkɔ, ɛtumi de kɔ baabi kɔ di nkɔmɔ ma ɔde adwuma ba. Nti ɛnɛ ohun sɛ behind the scene no. Ɔmo gu so a ɔmo yɛ yɛ adwuma. That's fine. Ɛɛ Tama, asɛm a aba a woyɛ Hearts supporter a w'ani nnye yɛ ɛne sɛ ɛɛ Hearts ɛyɛ lose top goalkeeper to Medeama. Me ba mede details no bɛba. Na ɛnɛ dɛ top goalkeeper bɛyɛ bi. Nyɛ Asare naa na ɛwɔ bi. Sɛ Ana. Sɛ Hearts wɔn wɔ two top goalkeepers. Wɔn wɔ two keepers. Ɛɛ wɔn a wɔn World Cup yi. Ɛɛ wɔn World Cup foɔ no baako. Ah. Black yɛn kɔ yɛ. Yɛn yɛ World Cup yi ana afei yɛn mìíràn mi di yɛn nkɔmɔ. Danger man. Wakɔ akɔduru World Cup na sɛ.